Mayembo hwe na afeye ne enche Akuapim South municipality na kebe omofo bi ne mpanyefo bi omanu dwudwom aka wo mtoma apam ho ni nyina ne so mo hwe so betumi de hwehwe pegu akwam se de be ya desuansem a ekoso wo municipality honom no ebetumi akonanim na ntoma pa so afefra. Kebe omofo bi a wo mo ewe Akuapim South municipality ahyebo adensia kantam so mbehwase edwumadi ahodo bi agugu akwam a eba beboa ma desuansem ewo mpotane mu no asanso so amane mo so ode sa wonsem yetu dwa abra NPP manyoko ne panyina wayi na wo prema hwebedwam de bre wo honom no ede desuankade ahodo koma desuafo bi a afi wo mbechro bi si nsohwe no ebi na abra na nakosua siedu ya wono eya nkobia hema ewo kitase ekasa no o kire mu die nti ho hia se empanyimfo kebi omofo bi a ewo mpotane mu nya betumi aka mo ho abom ahwe hunu se adesuansem no efa ne ntuma pa efra se kro no ahemfo no emoya yenso ye wo editor ya chini se ye hwe se be ya sukufo no wo besua de abrim pa won ko suku na won apon eniti nananom ede sa dwumadi no ato won so a adesa mofra ana sukufo esese wokọ fie ana studies no wokosua de no nananom hye ema won nyina ekosua nananom bo won so eban menka nkumo asoboa nanamrante hene anajo no nso onenam suku ni mantwea nti afa nipa bonfu bi kura esese kobetena suku no me basabasa no otumi pam wo nyina efi ho efe nso teacher fo no nso ye ne wa ye nhyehyɛ ma wo ye sa ye behwe ema teaching and learning materials nso e bebre na tumi aba schools nim ena adeba ko a esi makoma so nso ne se ye behwe ma schools nso ye motumi enya computer labs e wo school mo because computer and this ababeka standard subject nya